Me deɛ, obi a me nso megye ɛyɛ nneɛma a ɛte sei di in terms of research ne adeɛ no, ɛtɔ da bi nso a yɛntwa yɛn ho ntorɔ, nyɛ research no nyinaa na ɛyɛ. Research biara nni hɔ a ɛyɛ very accurate. Nti nea ɛwɔ hɔ no, yɛbɛhwɛ na yɛahwɛ nea ɛsɛ yɛyɛ. But wo doubt ɛyɛ Musa Dankwa's research on the Akwatia by election ana? Wo na wodi nkunim wɔ abere a ɛyɛ NDC mu yɛ primaries ɛwɔ Akwatia hɔ. Ɛdi kan no, yɛma ɔtiri nkwa. Ne ti da ase. Yo. Na yɛbisa sɛ sisi ano grounds ɛte sɛn? Oh, me nfa nkyia a efiri me ankasa me fie ne me office ɛne NDC amanyɔkuo na ɛwɔ Akwatia ne nyinaa mfa ma wɔtiefo. Na sɛnea wokan no, nokorɛ na yɛto aba ɛde eyi nipa obi di NDC a obi gyina NDC anan mu na ɔde akɔ akɔpere ɛyɛ mmarahyɛbadwa akonnwa no ama Akwatia man. NPP foɔ deɛ, na ɔmo ayi ɔmo deɛ dada, nti yɛgye yɛde hyehyɛ so. Megye kyerɛ na report sɛ wɔ around ɔmo hu how peaceful and how fair the exercise was. Ewieɛ no, na ɛsɛ me na madi nkunim, but nkunimdie no ɛnyɛ me ne nkunimdie, ɛyɛ NDC nkunimdie, because process a yɛn yɛ fɛ mu a yɛtumi abiri tiawa yi, yɛtumi yi obi through the ballot. Yɛn nuanom nso nti wɔn ntumi amfa ballot box nti hɔ sɛ wɔn kɔ yi obi. Wɔn deɛ, wɔn ara na ɛsese yɛn ano sɛ wɔn pɛ asomasi, ɛno yɛ wɔn asɛm, but yɛn deɛ, yɛde box yi hɔ sɛ delegate no mmɛkyerɛ baabi a onipa akoro wɔn pɛ. Yɛwie nti mmerɛ nwumire na campaign na start, but campaign no yɛ wɔn ahorow. Yɛyɛ fam deɛ, ɛyɛ wobɛnante nipa bi so, yɛwɔ stakeholders wɔ constituency mu ansa na akyire wabodo dwa ne adeɛ. Nti ɛfam deɛ ne yɛde ebi so yɛ amemfa nto record so sɛ you are the first media house a mene mo kasa. A lot have called, but menkasaeɛ because na yɛyɛ nneɛma nketenkete bi. Nti ɛba sɛ yɛ such a keenly contested election no, obiara, me nuanom a ɔmo nso pere bi no, ɔmo nso nya bi fine, ɛna deɛ ɛsɛ sɛ yɛ nipa dɔɔ. Ɛno nti eduru sei na ɛsɛ yɛpɛ kwan pa bi so na ɛne obiara kasa, ɛyɛ hwɛ kwan yɛbɛfa so a titiriw nkabom bɛba party mu. Ɛno ho dwuma no yɛdi. Nkabom no deɛ wɔ hɔ, na mmom ebi so nso ɛyɛ ɛkyerɛkyerɛ yɛn ho sɛnea ɛbɛyɛ a obiara bɛyɛ fine. Nti anɔpa yi, ɛnɛ me nuanom a ɛpere bi no nyinaa ahyia, yɛde nkɔmmɔ kama na ɔmo agye atom so ɛyɛ akansie na ɛkɔɔ. Ɛno nti na ɛkɔsi yɛ biara ɔmo gye tom na yɛbɛkɔ so na yɛasom party no. Nti baabi a mekɔ biara, ɔmo bɛdi m'akyi, abɔ m'akyi dɔm, na yɛde akansie a ɛne NPP foɔ bɛpere on the 2nd of September no ba so a yɛtumi adi nkonim. Nti so far so good. Akwatia bɔkɔɔ. Yɛnam aseɛ ɛne mpanimfoɔ bi yɛ yɛ meeting bi from it's been one meeting to the other. Ɛno na egu so yɛde hyehyɛ nneɛma wɔ aseɛ. Nti wobɛte yɛn nka ne yɛpie no na ɛsɛ ɛyɛ osebɔ na yɛde nkonimdie no ɛde abrɛ NDC amanyɔkuo no da. Because ɛnura mo yɛ ɛyɛ mo primaries no, elections no awieɛ no, ah, mehu videos bi na mmeranteɛ bi kasa aseɛ nte aseɛ ɛyɛ elections no koraa no, ɛyɛ dɛn na wɔde kɔhyɛ dɛm na saa mmeranteɛ no mo ne ɔmo akasa akɔ akɔsi sɛn? Okay, meda ase. Mmea deɛ, nokwasɛm wonim sɛ na ma yɛ busy paa firi ne nnaa ne nwummerɛ ne a meeting bebree bi yɛwie yɛ koraa ne adeɛ, nti mentumi nkɔ social media nkɔ ba matete bi sɛ yɛsɛ ba me adeɛ mentie asɛm no na menya nso hu nipa no a na yɛkasa. Na ɛdi kan no, ɛwɔ sɛ yɛbi yɛhu sɛ yɛhefoɔ na mɛhwehwɛ video no yɛ less busy a na ɛno mahu ɔmo a ɛyɛ ɔmo no na yɛakɔ ɔmo so. Meda bi a meka, NDC yɛ democratic party, nti ɛna agya Rawlings mogya no ɛwɔ yɛ nua mu, nti ɛyɛ a ne yɛ mu ɔhyɛ kakra, nti ɛduru baabi a yɛtumi keka yɛn ho kakra, but yɛwie pa a na adwo. Election biara ni hɔ ɛda fam, nti obiara kɔ election ɛtɔ baabi a sɛ ankɔ yie ama no a, ɛyɛ ana Yɛdi yaw, yɛn nyinaa yɛbɛdi yaw. Nti ebi wɔ hɔ a, obiara ne sɛnea ɔdi yaw a Sompa ɔreacte. FM. Obi wɔ hɔnom a ɔdi yaw a ɔreacte openly ma obiara hu. Obi wɔ hɔ nso a ɔreacte a ɛyɛ a na ɛwɔ ne mu. Me deɛ ɛyɛ a na mepɛ nea ɔreacte mpo epie because ɛno na ɛbɛma wahu sɛ nipa no wɔ problem na wakɔ solve. Sɛ wanreacte ma ɛmpie a, ɛbɛyɛ dɛn na wahu? Nti me deɛ, NPP foɔ kɔyii wɔn kandifoɔ yi, ɛyɛ binom ya, ɛyɛ binom ahi, ɛyɛ ebinom ayi, nanso ɛhyehyɛ wɔn mu, wɔn nyi mpie, ɛno na ɛyɛ hu. Bohu sɛ ɛda no du a na wakɔ punish wɔ abatoɔ mu. Nti me deɛ, menya nhui, but sɛ nokorɛ sɛ yɛn nkurɔfoɔ no bi, menya nhu nkurɔfo ko bi ayɛ saa deɛ no aka sɛ o yɛbu afu ɛyɛ dɛn na look, election ɛkɔɔ yi, mediafoɔ gyina hɔ a baabi a ɛto aba, even ɔyɛ wode to adaka no mu a, ɛyɛ sɛ obiara wɔ hɔ. Ghana ha media nyinaa wɔ hɔ. Ɛyi police, whole regional police commander, divisional commanders ɛwɔ mantam, obiara ba, even candidate no, yɛ mmiɛnsa nyinaa yɛnyɛ no saa. Nti wɔn maa yɛ kwan baa baabi a nipa to aba no, yɛgyina hɔ, yɛ mmiɛnsa nyinaa yɛantena ase, wei gyina ha, wei gyina ha, wei gyina. Nti ansa na candidate bi nso so awɔ agent mmienu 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 mmienu, Electoral Commission panyin wɔn wɔn gya koraa nso amma ɛyɛ akɔtiani no, ɔde fi regional Electoral Commission panyin na ɛbɛhwɛ abatoɔ no. Nti na biribiara yɛ kama. Menyɛ ni sɛ obi aka sɛ obi yɛ bɔne bi. It's one of the fairest election, but mɛte aseɛ, me koraa na medi ntwa a ɛbɛyɛ me ya. Nti ɛn deɛ normal, but nea ehia yɛn sisi a ne sɛ yɛbɛ reach out to saa nipa no nyinaa na sɛbesɛbe yawdeɛ bi wɔ hɔ a yɛne wɔn akasa na nti ase ayɛ adwuma na yɛaka bom. Mekɔ election so, wohu me flyer bi anaa biribi a, na me team yɛ unity. Me de, adeɛ bi anim a ehia me kyɛn unity. Nti sɛ biribi ba se a, mebu nfu obiara, obiara nyɛ bɔne, waka biribi koraa tia a, yɛn yɛbɛbɛn no na yɛne no akasa ne asere na waba abɛto aba de ama NDC ama mo kɔ nya nkonimdi a ɛyɛ dea. Okay, because nkabom, nkabom as we speak, ɛyɛ key to the success of every competition, no matter what form it takes. But some have also said, Sompa sɛ, FM. Owura Henry Yadom, wɔno no ɛna ɔno ɔyɛ former parliamentary candidate for NDC wɔ Akwatia, and you were his lawyer. Sese a akɔ akɔba ne sɛ mo akɔ akansie a Akwatiafoɔ no afii sɛ NDC foɔ no fii sɛ wo na ɔyɛ the better option no. How are you relating that with ɛyɛ the Kani parliamentary candidate a yɛfrɛ no Henry Boakye Yadom? Wo ne ne ntam saa bere yi ɛte sɛn? Me ne Owura Boakye Yiadom yɛn ntam no, ɛnyɛ ne o, ɛyɛ fi tete. Nti ɔno onim me, menim. Sɛ wo follow yɛ campaign a ɛyɛɛyɛ a, obiara nka kasa. N'anim nnipa a ɛwɔ abɔnten mmom na wɔyɛ worried sɛ meyɛ ne lawyer ɛna me contest no. Wɔn a ɛwɔ abɔnten mmom yɛ worried. Ɔno a ɔwɔ ha no, ɔnyɛ worried because onim nea menim, but ɛnyɛ biribiara na ebɛtumi aka wɔ abɔnten. Ɛno nti eduru sei a, na ɛsɛ sɛ yɛfa no saa. Ɛnyɛ biribiara na ebɛtumi aka no abɔnten na me me meyi w'asɛm n'ano a, me ne ne ntam yɛ papapapa. Yo. Ɛda a yɛrekɔ vetting, menka biribi nkyerɛ wo. Ɛda a yɛrekɔ vetting, ɔno du hɔ ansa meba. Meduu yɛ pɛ, metɔɔ ne kaa ho. Yɛbɔɔ nkɔmmɔ seree a, ɔnom ne tea pɛ na mesi o, me nso menni na ohwie bi maa me na me nso m'anim na yɛbɔɔ nkɔmmɔ seree a. Anɔpa yi, anɔpa tutuutu, me ne me constituency chairman, Chairman Moro Awa, ne me DCE, Honourable Umar Ahmed, yɛn mmiɛnsa yɛkɔɔ ne fie ne mpanimfoɔ bi. Yɛkɔɔ yɛkɔtoo no kama, yɛabɔ nkɔmmɔ asɛ ɔsɛ mpo nnra ɛto aba no wie, ɔbɛhagye me ka kyerɛ me sɛ o, mmoa a mede aboa no no, osusu sɛ aduru ɔno nso sɛ ɔno nso bɛboa sɛ ɔbɛboa no no awie no. Ɛno nti ɛnnɛ nso yɛkɔɛ, wasa aka asi so dua, ɔno koraa kyerɛ n'adwene bi kwan a yɛmfa so ne adeɛ. Ɛno nti me ne ne ntam yɛ paa. Nea mɛsrɛ ne sɛ ɔno ɛnha no, ɛsiane sɛ onim biribi a menim. Ɛno nti mo a mowɔ abɔnten, mɛsrɛ mo, madaroma momma ɛnha mo because ɛnha ɔno ankasa. Politics ne ɛyɛ, ɛnyɛ nsɛm nyinaa na yɛbɛtumi aka no abɔnten, nanso nokwasɛm wɔ mu ne sɛ me ne ne ntam yɛ paapaapaapaa. All right, before I begin akɔ no, there's this Pools a ɛyɛ Owura Musa Dankwah ayɛ na ɔkyerɛ a ɛwɔ Akwatia hɔ no, osusu sɛ ɛyɛ Owura Asomedu a ɔyɛ NPP candidate no asɛ wawuri adi kan. Na menim sɛ pools yi bɛtɔ dwa na wate, na wate a, how are you planning to make sure sɛ you work towards success even in the event of these pools a ɛkyerɛ sɛ ɛyɛ NPP candidate no awuri adi kan? Okay, so mehu ɛnzɛ just about an hour ago na obi de sɛndee me. Mekɔhwɛe ɛho na me deɛ obi a me nso megye ɛyɛ nneɛma a ɛte sei di in terms of research ne adeɛ no. Ɛtɔ da bi nso a yɛntwa yɛn ho ntorɔ, nyɛ research no nyinaa na ɛyɛ research bi ni hɔ yɛ very accurate. Nti nea ɛwɔ hɔ no, yɛbɛhwɛ ne yɛahwɛ nea ɛsɛ yɛyɛ. But wo doubt ɛyɛ Musa Dankwah's research on the Akwatia by election ana? Me wotie, me nka sɛ me doubt ɔpanin, me nka nso sɛ me gye di. It will be a guide for me. Me nto nkyene da. It will be a guide for me. Me nye obi a me underestimate biribiara wɔ wiase. Me kɔ election mu na people thought that, oh say, oh say, people even thought that I was joking. But I'm not the social media type. I'm not the nea meyɛ ne sɛ I go to the grounds and work. Akwadaa koraa frɛ me na ɔsɛ ɔwɔ information ma me a, mefa na mede ayɛ adwuma. Nti sɛ Musa Dankwah wɔ na ɔno nso wɔ ne nneɛma a ɔde yɛ ne polls. Nti sɛ nea wabɛka kyerɛ yɛn ni a, ɛyɛ yɛda no ase. Yɛba abɛyɛ adwuma. Don't forget sɛ mmerɛ yɛ ara na yɛyi no. Mate sɛ poll no koraa nso ɔyɛɛyɛ no ɛbosome ɛni. Wonim sɛ election, a second ɛwɔ election mu koraa no, ɛsesa nneɛma. Nti nea ɔyɛɛyɛ no yɛ afa den ɛna ɛna ɔde abɛto abɔnten. Menni sɛ ɛyɛ mmerɛ a mɛyɛ polls no. Me nso ɛnora na yɛayi me sɛ memmra na memmɛ mmɛdi NDC anim. Mennim candidate ko a ɔde gyinaa so yɛɛ nea ɔyɛɛyɛ no. Ɛsiane sɛ saa time no ne yɛn electee me. Election, ebi ɛnora yɛtoo aba maa me a mebɛdi NDC anim. Ebi nso a mepie abɔnten gu Akwatia kurom. Ebi a saa period na mede hu me ma n'adwene sesan. You wouldn't know. Nti seesei no, me deɛ mede bɛ guide me na mede ayɛ m'adwuma. But adeɛ a ehia me titiriw ne sɛ fam hɔ mɛkɔ na me ne ɛyɛ Akwatia man akasa na makyerɛ wɔn nti a ɛsɛ sɛ wɔto aba no de ma me na mekɔka President Mahama a obiara ntumi nsesa no kɔsi sɛ ne bere bɛso no. Mɛkɔ akɔka me ho ne aresɛte Akwatia man. Ɛno nti ɛyɛ fam hɔ na mɛkɔ no mɛkɔ akɔ akɔ yɛ adwuma no. Nti nea ɔde aba no, me deɛ mesɔ mu ɛnguide me na memfa nkɔ nkɔyɛ adwuma. Megye di anaa mengye ndi no, it doesn't come in. Me mentumi nka sɛ megye di anaa mengye ndi because ɛnyɛ prophecy, ɛyɛ research. Research nyɛ accurate. Prophecy na ebi a depending on nipa no ne Nyankopɔn ntam fa no, wobɛka sɛ this is an accurate prophecy, woyɛ nhwehwɛmu yi. Research is research. Ɛno nti me deɛ megye tom, mede bɛ guide me na mede akɔ. Mento nso nkyene. But reality ne sɛ wobɛkɔ ne akɔ akɔyɛ campaign na nipa ato so aba na ɔmakyerɛ. Yɛn nyinaa yɛretie Sompa. Aseda na yɛde bɛma wo sɛ ɔmaa ho kwan ma yɛne wo di nkɔmmɔ but know sɛ ɛyɛ Akwatia hɔ no Ernest Yaw Kumi the late megye di pii sɛ ne abusuafoɔ ne kuroma no nyinaa no ɛyɛ adeɛ a wofiri mu no ɛyɛ wɔn ya paa and also know and put it within your sleeve sɛ some voters would vote on sympathy lines. Okay, so with me, you're unfortunate. I have a personal relationship with the family of Ernest. Politics may differ, but me ti hɔ yi, me kurom, me ankasa me kurom akyem wɔ nti no, ɔhɔ na me nana nso firi. Ɛna me maame firi Takrase, which is just about 10, 5 minutes drive from, 5 minutes drive from Kumi kurom. Me papa nso firi Wenchi, which is about 10 minutes drive. Nti yɛn nyinaa yɛfiri the same community. Nti sɛ yɛka sɛ family bi, owuo no ayɛ ɔmo ya a, some way somehow meyɛ part of it. Owuo no ayɛ me ya. But ɛnyɛ owu asɛm na yɛkɔka no saa bere. Ɛnyɛ deɛ, but nokwasɛm a ɛwɔ mu sɛ ɛsɛ ɛbere yi, Nyame yɛ adom a yɛbɛkora yɛ nua no kama. Onyame mfa ne kra nsie. Ɛnyɛ obiara ni hɔ a ɔda dwen ho sɛ aberanteɛ fresh sei Sompa ɛde sɛ asɛm FM. sei no. Yɛn nyinaa yɛdi yaw, asɛm no ɛya because mansusu da, manna annwen ho da sɛ Kumi bɛfiri mu saa period yi. Mema abusuafoɔ nyinaa yɛ akɔ. But yɛawie no saa no, ɔno ankasa mpo, Onyame de ne kra asie no, megye di sɛ ɛyɛ ne ambition sɛ akwatia kakra a ɔtumi yɛeɛ, wankyɛ, but kakra a ɔtumi yɛeɛ no, ɛsɛ sɛ yɛtumi toa so na yɛma akwatia tu mpɔn. Na sɛ yɛbɛtoa so a, yɛato aba ama aban bi dada ma ɔreyɛ n'adwuma, wontumi nsesa no. Ɛno nti, ɛnnɛ yi, sɛ yɛka sɛ yɛredane yɛn nsa ato aba de ama NPP a, ɛwɔ sympathy lines a, saa nnipa a yɛ abusuafoɔ no nyinara no, wɔn nyɛ biribi mfa mmoa Owura Ernest Kumi because menim sɛ Owura Ernest Kumi na Akwatia da n'akoma so pɛ sɛ Akwatia develop. Nti sɛ Akwatia ndevelop deɛ a, na aban a ɔwɔ so nso na ɔman no sika nyinaa wɔ ne nkyɛn sɛ ɔde develop a, adɛn na wɔmma aban no kwan na ɛndevelop na obiara nya ne kyɛfa wɔ mu, na obiara nya n'asomdwoe, na Owura Ernest Kumi nso baabi a ɔwɔ biara no, ne koma ntɔ ne yam nka sɛ anisoadehunu sɛ Akwatia bɛtu mpɔn na Akwatia bɛnya nnepa ama ne manfoɔ no aba mu saa mo. Ɛno nti ne nyinaa no ɛyɛ yɛbɛkɔ fam na yɛne voters no akasa na wɔn ate ase nea nti a ɛsɛ sɛ wɔn to aba de ma me na mede development no de ba na mpo no yɛ ɛno mpo akyi no yɛtumi boa na yɛkra yɛ yɛ kora yɛ nua no wɔ fɛw so na ɛma biribiara yɛ fine. Ne nyinaa ka ho. Ɛno nti ɛsiane sɛ ɛnɛ me a mewɔ ha yi, mebɛn Ernest Kumi, nyɛ politics a, mebɛn Ernest Kumi kyɛn candidate a NPP foɔ akɔ akɔfa no. Ɛsiane sɛ me me maame ne ne maame te sɛ nua. Nti asɛm aba na ɛyɛ abusuafoɔ ya, me sɛ ɛyɛ me ya paa. Owuo deɛ, yɛn nyinaa, sɛnea Professor Mills, Nyame mfa ne kra nsie, berɛ a ɔfirii mu, ɔhu Ghana ha nyinara, NDC, NPP, eh, obiara gye toom sɛ ah, asɛm no ɛya. Saa na Kumi deɛ no abɛyɛ. Ɛnyɛ politics na da biara yɛbɛyɛ de atete yɛn mu. Yɛgye tom sɛ nea wayɛ no, wayɛ n'asɛm deɛ, yɛn nso yɛbɛtoa so. Onyame, ɛberɛ so ne yɛn nyinaa yɛhyia a, yɛde yɛn ho nkɔmmɔ fɛfɛɛfɛ, na Onyame nso ahyira yɛ nkyirimma. Yo. Me nua, eh, yɛbɛda wo ase paa sɛ woma ho kwan ma yɛne wo adi nkɔmmɔ, na we'd want to wish you all the best in your endeavour sɛ wobɛseeki ɛyɛ the parliamentary Sompa seat FM. for ɛyɛ Akwatia. Yɛda ase. Me nso meda ase paa. Yo. Abusuafoɔ, wote sɛ na mene lawyer Bernard Bediako Baidu redi nkɔmmɔ. Sɛ wode w'ani kyerɛ Akwatia a, ɛno a NDC foɔ yɛ wɔn primaries no, wɔno na ɛyɛ bɛrima a wɔapaw no sɛ wɔbɛgyina on the ticket of the NDC to contest the parliamentary seat ɛwɔ Akwatia by elections.